ya ana yaw osuro kapa wo ba besre obi a yewo ne yawada hwade a de owo nyina wo de bema wo de yewo ne yawada wonom wonim de ewo bibia mu bia na mema hia na wonom edi ema ho nkomo ebi obi adi nani ebubu bi se yaw ka ho a wo mie na no nkasa da se de yawadafo ebre no wo de toto ena aka no ho a wonom mmeresa yawadafo wonom kokoben wo mu na ne bo efu ntamo no ade ba ko a etimi dwo wonom akoma aye me pa achew abusia ene yesan ade ahie biem ayempani ahie dwumedie so ani Oheneyere Adwoa Aprebi ene medin ene yesan ba besua de awoda a yedrusuo eye eda yawada de yewo de yawada ho asem ene ne yeba besua menim se yawada de ye kan ya dodo na kan yawda mechire mu eda wukuada se na eyeda nananom kosaba wonom etotoye no yede wonom ebegu abonten so ama abusua bia ne de hye kokon ne bie no oba behwe se ne de hye wei asimasi de hye ni obenti de hye ni ena afiri mu na wo bia kire ne de hye wi a na de chi yawada wonom apɛ saa adofo ni nyina krabe Aninti saa da no yawada no yesi eye yawda tete no nananom eni impo enei se wo betena se asesi abum kompa a manhia osantehene kotokohene ye beye yi a eda yawada ne ye yie ye hya se afiri eda foforo bi mpa a ne mpomponso eni ayie nankasa ekowie yawada ena nananom ebe de esie amu na ede eye wonom eyi aninti eka bibi kire se saa da yawada no yawo ewo mu a enya hoguno so yawo obi yawada na oye bema minim se ye nyina ye nim ode yawo asekire eye osufo na ne mrani ankasa ye kana prekon nti eye yawo prekon nanso enkadin ankasa ye opre okon tete no ana yeta akopon no de ode yaw bonso ote ho ana wo pre se da no mra ne yenkopon ne ntem ene nti yese opre ekon nanso kasaro fa so nti yese prekon enti yaw prekon ase enono oba nso ede ya nso asikire eye osufo na ne mra ne ede sha nti ya sha anase bosuo ya bosuo enti sha ene bosuo eye ya emrane ya wo bi ya wada ede ene die ene edadi e wona brabo mu papa mu no ebi ne se obi ode ya ana yaw osuro kapa ade a osuro eye se waje obi hwade abo obi hobosia ne bra so se ode koma no na won fa nko da bi wodim na mro mu mrika ena de beko opa so wie ye wo ye wada wonom ahumobra dware wo mo ama wokọ wonom ho ekopamua de wonom wo biara wo mo de bema wo wo makfe wo makotena fie asu saa na nyame ye wo mo wo ba besre obi a ye wo ne ya wada hwade a de wo nyina wo de bema wo wada ne wo ho a waje a wokọ no no so ate ho no wo su empo sa wokọ ne hwade sre wokọ bisa ne moa na se wonni bia wonu mom beji ato ne ho so ate asi abonten akohwehwe bi e de abre wo a wo besre ne hwade no ayaya ene yaw wonum abosu eno no saa na odoma nkomade aye wo mo na wonum nimunyansa esanso ewo nimdie mepa acha wasam a akire oso abene oso asam a wokọ animu no utimu se nipa kora wokọ nanim no nanim odu ne wuye ohu mepa acha opa obi a ode yaw edi wanim obi a ewo ne yawada peni di wanim mepa acha wo me se asam ni betwa tia ma ayonwanwa
says Ohene bi yes in anim crowding. For will be a one year water count. No new enco when you were him Namunko Casam no. A betray Tiaba Nipacron Becasset, say now Simetia, what did they buy ya, and your bentia. Sana or the mankuma, and the ball, ya waterfall. A chedia or dear chow about papa. I don't know. Na yaw ene yafo wono mo ya mo fa adamfo ntam ba bi obeduru bia enche na wanya adamfo wo ho ade odomankoma de che wono mo bi so ene no de ye woni ya wada wono mo wonim de ewo bibia mu tie ne ye obi ye woni ya wada wo mo wonim de wo ade biara wo bebisa no mu saa ene de ache wo mu enti wonom nimdeɛ ne wonyansa no wɔ nneɛma mu no ɛkɔ nkan paa ɛyɛ a wotae hunu wonom a ɔmoyɛ sadweama ɛyɛ atenase na sese hwɛ wontae nya yaw anaa yaafoɔ wɔ menkasa wɔn nom nsa wɔn nom nanso yɛkasa obi yɛ sadweama na kyerɛ sɛ deɛ wɔboro tete hwea yɛ ne ho wontae nya wɔnom a yɛwɔ wɔn yaw wadafoɔ ɛnyɛ saa na ɔde mankoma bɔɔ wɔn ɔbɛnom a ne so ne deɛ ne kakrawa agya ɔde akɔtena baabi na ɔde dwendwene ne ho na sɛ ɔbɛnom aboro afefia tete ahwe gata mu deɛ wonya obi a yɛwɔ no yɛwadafoɔ yɛ nokwafoɔ ane wɔnom di nokorɛ papapapapa nti sɛ woka sɛ yɛwada ni wone ne ɛfa dwene yɛnkasa sɛ yɛntwa ntorɔ wonya yɛ ani wonya yɛ wo ni ɔbɛka ne sɛdeɛ ɛteɛ ɔpɛ n'asomdwie yɛwadafoɔ suban ɛne no na wonim sɛ ebia na mɛma hyia na wɔnom edi mmaa ho nkɔmmɔ ebi obi adi n'ani ebubu bi sɛ yaw ka ho a ombie na no nkasa da nanso wɔne bɛteɛ no na wɔn edi kan a akɔkɔpɛ saa baa no wɔnom pɛ mmaa nanso wɔnom pɛ sie wɔn yɛ no kokoam ae wɔnom pɛ mmaa paa nanso wɔnom pɛ no kokoam saa nso ɛna mmarima yɛ wɔnom yɛ wada wɔnom hwɛ mmaa paa sɛ wɔde mankoma dom wɔn no wɔnom kɔ aware a wɔnom hwɛ mmaa mmea kasa ampa wokunu ɔhwɛ wo ɛyɛ yaw wɔnom esu ban ɛne yɛho no bi ɛdeɛn ɛna ɛtɔ sini ɛwɔ ɛda yɛ wada mu ɛdeɛn ɛna ɛtɔ sini ɛwɔ mu nneɛma nyinaa nyɛ pɛ ɛno nti ɛyɛ den a sɛdeɛ mpanin koraa ka no sɛ ade a ɛde bi abɔ dwuma bata ho no saa ɛyɛ den a biribi a ɛwɔ papa wɔ bɔne nso ɛwɔ ho sɛ yɛwɔ wɔ yɛ wada ɔbaa wo bɛrima wo wode wo tiri a ɛnyɛ efira wo yɛ ɛna de ba asase yi so ɛyɛ obi ɛna de ne bad luck ɛbɛsan wo wankasa wode fira wo yɛ ɛna baayɛ yɛwadafoɔ brɛ wɔ abrabɔ mu yɛwɔ obi yɛwada a ɔno na otimi hyehyɛ na adwiri wɔno ankasa dwiri nso a na ɛno ahyehyɛ wɔtare a na wɔyɛ yɛwadafoɔ brɛ titiriw sɛ wɔbɛkasa wɔno ankasa ɛhyɛ n'adwuma na wɔyɛ n'adwuma wɔbrɛ yie ansa na gyina ɛnso no sɛ obi adi n'adwuma gya obi a ɔde yɛwada a wɔhwɛ so kama de ma no ɔbɛhwɛ so kama ne nokorɛdi a ɛwɔ n'afa nti wɔhwɛ adwuma no so ma adwuma no nyini nanso wɔno ankasa deɛ wɔbrɛ mu papapapa ɛwɔ abrabɔ mu sɛdeɛ yɛwadafoɔ ɛbrɛ no wode toto ɛna a aka no ho a wɔnom mmerɛ saa ɛwɔ mu sɛ bi wɔ hɔ a wɔnom hyɛ ase a wɔn mmerɛ no wɔn de yie ebinom brɛ kakra nanso yɛwadafoɔ deɛ wɔnom brɛ kyɛn awoda a aka no nyinaa ɛwɔ asase yi so na wonim sɛ yɛwadafoɔ suro ka yɛ a wɔnom mpɛ sɛ wɔn bɛdi obi aka no so obi de yɛwada nea bi ka a na obu na so mu nnua wɔnyɛ n'adwene mpo sɛ wɔkɔ akɔtua wɔbɛdan no atwe no ɛmfa ne ho koraa agye sɛ wɔno ankasa na abɔdwobere mu ɛno nti ɛyɛ na sɛ obi efiri yɛwada nea deɛ ɔbɔ ne bosea a yɛ na ne ho yira no paa na yɛwadafoɔ su wɔ kɔkɔɔ mu dodo bɛhwɛ no akɔhyɛ ne dan
obesu saa eniema nkɔ yie abrabɔ no mu ya de ma no nanso onsu bedwam no ɛno nkyerɛ sɛ biribi ha no wɔnom su wɔnom ɛkokɔ mu sɛ yawo dani obi kɔ ne hɔ na ɔkɔpere mmoa a de owo bia wotimi de ma no wonni bi mpo a ɔtesi abɔnten ɛkɔpa bi de brɛ wɔ ya no ɔno yawo dani koro wohia mmoa a wonya bi wɔ baabi a wɔno akora ntimi nkɔpa mmoa no bi ɛmfa ma wɔno ne ho saa na nyame ayɛ yawo dafo ɔno bɛpere ma afoforo nanso wɔno ankasa deɛ wontimi ɛmpere ɛmma no ho yawo dafo wɔnom kokɔ bɛn wɔ mu ɔmbotaa efu ntɛntɛm tie ahyɛ no nso oyɔnko bi ɛde yawo na asɛ ya na wɔhunu no sɛ deɛ ositiɛ na ne bo efu ntɛm no adeɛ baako a etimi dwo wɔnom akoma ɛyɛ mepaakyɛw ane ɛne wankasa wo hunu sɛ ne bo afu wafom no woka sɛ mepaakyɛw a wagyae ne nyina da amanaka wagyae amanaka na mmom sɛ asɛm bi hye yawo dani a ɛhyɛ no kɔ ne mmerɛbuo mu ɛhyɛ no ɛka n'akoma paa nti sɛ wɔde saa yawo no ɛbɔ dua a ɛyɛ adwuma ntɛm paa nti mesrɛ wo sɛ wo ne yawo dani bi nam a hwɛ sɛdeɛ wo ne bɛtoto nneɛma ɛsane afa mepaakyɛ yɛka dua a ne dua nkɔ ne sɛ wofrɛ nsuo abɔ dua wo ɛno me nsɛm firi n'anom ba a wɔde yawo ɛkasa a ɛyɛ adwuma ntɛm nti mepaakyɛ wo ne obi ɛde yaa ɛsan a ɛyɛ ama ne mfa abufuo ne yawo ɛnyɛ na deɛ ne ɛbɛyɛ ne ya ama na adome de wɔ ɛbɛba mu ntɛm afoforo deɛ ɛbam na wɔnom deɛ ɛba mu ntɛm ɛsen ɛnano a aka no wɔnom nya mmoa mfamfira afoforo hɔ na asam ɛhye wɔnom ɛma ɛboro so yi wonu sɛ wɔnom ma nso ɛyɛ na wɔnom etintae ɛnyɛ ɛwɔ awareɛ ho ɛfiri sɛ wɔnom ɔmuti a ɛnyɛ firi awoyɛ nti yɛ na ɔhaw no ɛdɔɔso nti yɛ na mmarima a ɛware wɔn no dwen sɛ wɔn de bad luck ɛba aba abɛka wɔn nti yɛ na wɔn awareɛ ɛta egu nanso wɔn mmarima no deɛ wɔn ɛta ɛhwɛ mmaa paa ɛma mmaa no hu sampa yɛhwɛ wɔn wopɛ awoda n'ano ɛtoro a nsa yawo dani ho sɛ yɛn nyinaa yɛdi nkuruma ama no kɔgu yɛyɛ mu yi yawo dafo deɛ di nkuruma a egu wɔn ano wɔ a ɛnkɔ baabi a wɔn ano ɛtoro papa nti mesrɛ wo ɛno nso wɔ yawo dani adamfo no wɔhunu sɛ deɛ obesi ne na di nkɔmɔ na kɔduro aboa no wano wɔ sɛ deɛ wɔn ne di mfa ntwa asu nti wohunu sɛ wɔyɛ yawo dani a hunu sɛ deɛ ɔde ne bɛdi nkɔmɔ na kɔpem ɛnyɛ biribi na ɔbɛtumi wɔhunu wo wɔhwɛ yɛ w'ani bɛteɛ na wɔn nsɛm kokɔ mu nsɛm nyina da ɛda abɔnten yawo dafo yɛ nokwafoɔ medi kan aka nanso wɔn yɛ asisie papa sɛ wɔkɔ baabi wɔn ayɛ biribi wɔn ayɛ adwuma deɛ wɔn anya firi mu nie ɔbɛmo wɔhunu sɛ yɛn deɛ anya firi mu nanso obedi kan kora de bia ahyɛ nkyɛn ansa na wɔne wakyɛ deɛ aka no ɛyɛ wɔn esuban ɛno no saa na nyankopɔn ɛde ɛdo wɔn yawo da yɛhunu deɛ ɛyɛ yɛhunu deɛ ɛnyɛ yɛwo yawo da deɛ ɛnyɛ ana ɛtɔ sini no ɛde adeɛ ɛna wɔyɛ de afa ho nepaakyɛw yɛdeɛ wobɛtumi na deɛ ɛtɔ sini no hyehyɛ ne biom hwɛ sɛ deɛ wobɛsi aboa ama deɛ ɛtɔ sini no ɛfiri sintɔɔ no mu na aba bɛka deɛ ɛyɛ mma no ho ɛba saa a ɛboa wo ɔdaadaa setena mu ɛne w'abrabɔ mu yɛka ne sɛ yie no nkyerɛ sɛ yawo dani biara anaasɛ ɛna na aka ne deɛ yɛka ne nyinaa no obiara ɛna ehunu saa amane a na wɔkɔ ɔda saa suban no de na mmom dodoɔ naa ɛda saa suban no de ɛda bɛn ɛna ɛwɔwɔ bɔ mmɔden sɛ wobɛkɔ so a afolo Aprebi waves na bere biara wɔhunu deɛ ɛkɔ so yɛsua amammerɛ yɛsua amaneɛ yɛsua deɛ suahunu na yɛn daadaa setena mu nso aboa yɛn Oheneyere Adwoa Aprebi ɛne medin mpani ahyia dwumadie so ɛna nnɛ ne wodi ahyia yi bɔ mmɔden na follow subscribe like it share na yɛn nyinaa yɛnsua deɛ meda mo nyinaa ase kɔpem sɛ yɛbɛsan hyia bio mu no twɛ deɛ mpɔnyankopɔn mɛhwɛ no mu